Too much GH. Shout out to your fans and everybody who is watching Too Much GH. For any ashe for me, ma obibia car by the Too Much GH. Any day, I am Muniaba. More soon for Messi Calamity in some way circulate to a mind move. Ever soon, native for never come up on say, yeah, say, empty and for my one dear, my buying some career from the Baku 50. Now, in name say, Ray Dania, nurse, I would Daniel Mungana, have a PM, empty mobile money, just electronic money. Na eboa Ghana ti be mufo bebre san se delete uko baby na sika pudro ehye wo ho na che se we uncomfortable no ebeboa ye ma sa cash system no reduce ye part dudu na Ghana for dudu na nya ma me for amanone for mu nyina age atumu preko pe patronize na eno enama nkofukuo bi so brand omo pebre wo mo de omo pesika show so omo nim se ne ekon ye befa so e dia page ma we be kan say confidence trusted just omo so sorry gire mu a wo mo de fraud e ya ma fraud do na no mo take advantage enti wo a we ignorance no wo wa na ne call abepiem na call no ye obeka kire wa ne say na me send sika mo obi na sika na me send dia mo obi na beto we ye wo account mu enti MTN for a block your account a wo nya we enti ne be yo be bia ma wo de agi se wo wo number e de ma eye MTN omo sales executives no se na be ya wo be on block eye wo account na ya block no native for ni na format ko ba ni se wo committee pe na che se wo manya wana unya bo code ni pe utimu so we advance in fraud no enti eno ubo code na mo se usika ni no ma twini ni na de akwa akogu wo mo mobile money so na etiefo akoso mo fan chemi akoso wo oman yi mu a chese ma MTN dodo na crofo shifty free MTN mobile money so mo started down say enye reliable na no enema MTN for so wo mani bring your management ni bring say there be omo person Ghana enye o matoto year basi kasemu a transaction just say easy ma society no na nkofukuo bi hyase na wo mo so de wo mo pa de pa wo mo kra echi ade papa nti wo mo person mo say ade papa bi e ba o man mu we so de wo mo so mani abre wo di omani ebeto fom pa na sa akrofukuo ya wo mo nso etu sa na mo fraud amafo dodo na giom sikeji no omani omo nso eji na no na we do mo take drastic decision a chese omo pa kire omo inform Ghana for say wo mo ndaye na didade no mo hyase a wo mo di omdwuma eyi frosters ni nyina wo mo ma mobile money enye reliable no yeyi wo mo emomoto ade netiefo se wutie nkrofo comment a wutimi se dodo na ya fraud dodo na chese omanya sa call no na wo ma se frosters we omo fra emre omunya se credit ne komunya wani o Ghana fue ebi susu se sa fraudulent ya ya chi on frosters ya chi wo be komu no na MTN fo adwumayefo no dodo na aka mu bi na esi den no mutimi nya information say nipa account we sika say ne wo na this hour wo friend na just say wo mu stage profile na wo mu to say sa profile ni na ebeto eba out ema akronfo yi enya kwantimi de fraud no if you workers na no mo liki information ebi susu say nkrofo advanced computer hackers wo ho na we die mo fan kwhye MTN workers no na computer system mu ne wo no dodo na enya nimdie
ɛwɔ computer ɔmo timi de bɔ koro no na ɔmo tutu sɛ yɛ no bi ɛna ama ɔmo akwanya no ma ɔmo hu nkurɔfoɔ account mu hu sika ɛwɔ mu etimi formate ɛyi nkurɔfoɔ account etimi make message the message na ɔmo send ne kampo no ɛwɔ enyansani ɔmo sɛ message we deɛ ɛyɛ fake etimi imitate saa nneɛma we na nkurɔfoɔ tu sɛ ɛyɛ computer system aba no ɛno na ama ɛyɛ akorɔfoɔ no so ɔmo advance ɔmo take advantage of computer no ɛdi wia nti we deɛ ɛyɛ MTN foɔ ɛna eliki ɛyɛ nkurɔfoɔ information na etiefoɔ ebi nso besunyɛ si yɛakye ɔmo we deɛ si yɛgyere ɔmo for years 25 years we bɛba no bɛhyia carpenter when ɛnya wo bɛhyia bi a mason so plumbing work o na w'ani so atetew na korɔ no bɔ no ɛtu atwa na wei na bi mu nso anam so de ɔmo petition ato dwa sɛ MTN foɔ vendors ne so ɔmo outside na MTN yɛ bibi form security system no ɛsan sɛ apart from sɛ ɛyɛ robbers dodoɔ na fraud ɛwɔ use phone fraud gye nkurɔfoɔ pin no wɔn nso attack ɛyɛ vendors no ɛwɔ mo bi a yɛ a wɔn di ɔmo dwuma nti ɛbɛyɛ a MTN foɔ nyɛ nhyehyɛeɛ bi a ɛbɛboa ɛyɛ MTN mobile money vendors no na ne mu no na efutuo nso ɛnna mu Ghana foɔ MTN foɔ de efutuo to dwa sɛ there is no way ɛyɛ settlement mu ni bia ana obi bia we use MTN wo mobile money wo de wo pin ɛbɛma obi wo best friend no wo husband no almost you said there be entrust to be a me fa wo pin ɛma wo pin fa ma wo bi ɛsan sɛ wo pin ni nye pie pɛ ɛna ɛkwan a wo mu nya akwanya de be wi ade ɛyɛ big possibility ni high nti MTN for advice ɛyɛ otimemu ni bia na wo bi bia woda ɛyɛ wo services no so native wo hwɛ sɛ na MTN for management etimi abɔ mɔde achi ɛyɛ front desk baako 50 a wo ma ya ade ana so mo yɛ more than that se city bia jawa dwen kyerɛ eto your comment section of my ya for subscribe here so a to one na one subscribe se na be ya too much every day kese ni dwumadi bia to mo so sabe to me akabi na we to me akyerɛ wa bi na fe we like share and promote channel we na dey MSC call na dikita we beto ma kono so aha ene me ma me kwan na me mo esi that's na ye besan ehia makwa mu. Too much GH. Shout out to your fans and everybody who is watching Too Much GH.